Ezekiel timiensa na okachira me se onipa ba die uhunu no di nwoma moboyi na kokakasa kire Israel fie ana mebue manum na omami di nwoma moboye no na okachira me se onipa ba ma oyefuni na fa nwoma moboye a mede rema wo yi hye wayem die ma na midi na manum na ne date se ewo na okachira me se onipa ba simuko Israel fie nchen na fa me nsem koka kire won na enye oman a won kasa mu do na won techire ma yedru nchen na wasoma wo na emom Israel fie nchen enye aman pii a won kasa mu do na won techire ma yedru a wonti won nsem nchen ampa se won nchen na mesoma wo a anka won die obetie wo na Israel fie mpese wotie wo efiri se ompese wotie me na Israel fie nyina moma so ayedin na wonakoma eprim hwe maye wanim dindin wo wanim na mama wo moma so ayedin etia wo moma so maye wo moma so se ahemmo a eyedin sene twerebo ensuro won na ma wakoma ntu wo wanim na wo ye asumuyefo fie na okachira me se onipa ba mensama meka ma kire wo nyina fa wakoma je na fa wasutie na sim ko etukofo wo man manu nchen na koka kire won na otie o wantie o si won se na Awurade Nyankopɔn sie ena honhom no ma me so na meti owuso kese ne wo makiri se nhyira ne Awurade animonyam fride otie ho na meti atiasefo no ntaban etwetwemu no ne nchimi a ewo won nchemu no ne owuso kese ne na honhom no ma me so fa me koi na me koi no nyunyunu mu me honhom anibere no mu na Awurade nsa ye me so den na me Batel Abib atukofo a wotete asuo keba ho no nche ne de otie ho no na me tena ho nanso na me hu dwiri mi won mu na nanso twa mu no Awurade asem ba me nchen se onipa ba me do mesi Israel fie wemfo entitie menum asem na bo won kokoma me se me so obonefo se wo na obewu na wa amono koko na wa ankasa ankyere no antwe obonefo no emfiri ne kwa amone so na wa enyankwa a ene ono obonefo no bewu ne mumuyom die nanso ne mogya adie mebisa no wonsem na se wo obonefo no koko na wa ansane emfiri ne bone no mu ne kwa amone no so a ono bewu ne mumuyom na wo die wo yiwukra nanso se otenene ni sane free ne tenene mu na woyo abusudie a medisuntudia beto nanim na wowu se wa amono kokwa obewu ne bone no mu na orenkai na de tenene a woyoye no na ne mogya ade wonsem na mebisa nanso se wobo otenene ni kokko se de ebeye na otenene ni bi renye bone na ono nso anye bone a enkwa na obenya efiri se watie kokobo na wonso wayi ukra na Awurade nsa ba me so wo ho na okachira me se sorry Fred ko bonhwa no mu na me ne wo nko kasa wo ho ena me sorry free call bonhwa no mu na hwe na Awurade anu onya no gina ho se animonyam a me hunu asuo keba ho no na me di manim butu fam na honhom no behane me mu ma me gina me na so na one me kasa ai ka kire me se ko ne ko tu hu mu hye ofie na wo onipa ba hye wode huma beku so de atekere wo na wo remfiri wo mu mfiri adi na wo tekere man so mema no afa mu dodo mu na watori mu na waanye won okasa kirefo efiri se wo ye asuwiye fie na se me ne wo rebekasa mebue wa no na waka kire won se sei na Awurade Nyankopɔn sie ma otifo nti na ojaefo nyai na wo ye asuwiye fie